ni mantemu empenifo bi di atudwa wa mu chemu sa wa mu asumdwe ehuhia wo mo na wo eyamanyosam ensusu emuo no ye de ni be kyerem ewo asen na fabato mpesua so ankane wonmo na hyebadwane anu obutu wonmo nyafo eye gyachi kwesan sam no kasai ye hwane to ase akonya na so ye hyehye na MPP amanyokuo no mpanyufo bi ede afutu sam akode amandi sam amanyokuo no na abusia enroda so dwumadie bi kwaso ewa achimoda achim aboabone ne mpotema na empenifo a edamansin ya no kyerɛ sɛ wɔn pɛse wɔn mo fa kwan bi so a emema ene nkwada yaso ye ho beto ye ne na ekuo bia ma mo me so a wɔn mo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ enkanea ne ɛyɛ ensuo ne boa sisi a yasa atumo no wɔn so mo ntiase abanya ho ebibi abusuan sam no dosunti aya na wachira wadwen Facebook aya Ahenkan 93.3 FM tuwa wa like wa share amofoforo so nya bi ahwa fe wadwen kira no na wodi egu abresem ye bekenkan ni nyina da amawo YouTube live so ye demu ewo hoduwa na wodo ho akwakodom ye busuan ko ba ne sa dwumadi a wodo ekoso ofidwema nyina ye nya hyase na bonka ye na wonso wakwakohwe bia ni tie no se Ahenkan 93.3 FM afa wadwen kira no betimi so dia fa emai so 0594841044 0594841044 senia wo tro no sa pepepe ani ebekenkai amawo enawie enase no enkoma Masha Beauty and Training Center na kanese so ese eye Osnaseman Youth for Development wamone eye Osnase Traditional Council no akabom na dwumadi a wonim de ba hye so no asiwani ense okache dwumadi yi wo ye de hye na ofiri Osnase na wamfa ho ahyemu bia wa ye ho pa na bre sefatam menya tobose ayi dwumadi no maako enso ede amawo awie anuanu mienu ayaketiri apamo ya Japani ayasinkonya omaimu ensem semtwerefo de ayire yene ye ba betosemu ede amawo ayeme adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimu kan mene eye ahofe achim police mami ekwia January afe Ghana de shimama ensem no emu enchiremu ensoso enie na yeshe ensem no ase ede amawa na yade sesisiam no kase de Ghana eye asemde de ma omamu ni nyina sanse sisiam no kase obia di ho adanse se kroma yehye krom ya yehye nyina no ene se eyade sesika ni ho enti amankrofo so yehye okona akoto seja obi ene ne yira tie gina ho no mo kasakasa ya na nya bibia obekombekom no na chese wa makohoma ni nyina ya de baako a enam so bia manne aware dodo na ejejai ene obekom krampo no eya addition binim kra ne binim won mom so ma menu mu no mu twamada pa babusam bekombekom no akra ne koski wanya scan to de ni ti oba yo ma me soma no chese obone hwene wa palai eti ni nyina ya de baako a de ha okese de aba wa bless kani kromwen na eno nam so bia ma ba no ek di tudwa kyerem se da bi won trase enya hwehan sa sanse ekoba ne se be ha dwude bebre ti no wose wo hwe no kaka nani batampa na de obetumi aye bia aboa ase de be ya ne mafo obetumi enso enye sika kakra de atoto noma ama brabonum so aye mre edi ama wonem no obeye ampa wakaka nani na no ana ohunu se International Monetary Fund IMF fo ana jasi wokosu ade kyerɛ wonem a won behunu ne mobo na wo mani sika kakra no de abetoto nneoma ampa de ose ye oyo a kyesem na okasai wokosu de kyerɛ eye International Monetary Fund ani ofiri ase anya de ketwa pachawa bukotodwe ene amonkomra edase ne maba ya mfama mo ana makasei mo ayesei ehun nsem bebre na kakra fe na abrewa ayi poma kwamu a ene ena no eye ukuada no ana eye IMF mpanyfo tiase a wo mgitu mu sesika bote a Ghana fo hwe anim no esoma America dollars ne 3 billion no wo mde be mayen ne yetim de abetoto nneoma enti akoba ne sa ne de achese ye mo hyirai esanse ni je na abakurumwan na no nanam so bie ama eye osoafo a
wo hwe sikasam entotoye so my konko Ghana mu ya eyo nomanyafo kenofori ata eja wone eya IMF mpanyimfo mu kosi nkunya edia no baba ya kakra enai ntiase a wone mate na ho daw ene ho aseda eno koso ewo Washington ewa kosi broni hwentia ekromu na wabla eye sankitawdie no ekoso no na owura kenofori ata di tu dwakere mu se ai wagitum na wone Ghana aban ene Ghana fo nyina ya adwen krose oman no se ekoba se utabiri di behye IMF ensa ye wontotoye ne hihye bi eno eda akwamu na san hye no ene san totoye ne nyina no wono de ohunu se abana ye krado ese wo behye no watoto nioma se de ewo se kone pepepe enu nti se ewabra yakwa IMF se ye beda no pa ni asori ahomache se aduane ani kwase ye die nioma eni kwase edi sikato nioma eni kwase yeye ni nyina owura kenofori ata se eda aban no anim adeja na so yesi be man si so ma sa no ham wonim pa se eye de ya na san hye ni nyina enso ebeba na wakache Ghana fo nyina se Ghana fo be ye omafam de na aban titru ode nioma mapabegu akwa so aye hye betumi aboa se de be ya Ghana sa hawo ya ikomu no yenkomu enso so ebiem wasi Ghana fo nyina mo woni nje na eja wonto ayi nwom sanse sabe ya IMF sika no eba ne de Ghana economy na atete apro asai apansam no esanso be nya nan asanso agyina so bi ama no matimi akonkan wo kire mu se abane fa ne ho emeto IMF won hye no nko aso anasom sika omde ama no nko aso da bi abane guso kaka nani ehwese tokro bia bon biara wo so owuram na wotimi nya taku sempo anka pre eso de betoto nioma ede ebeso IMF de na omde aba no asene no wo kyesa abane be hwe no aye ne sa eno achi wo kire mu se sika kura batan bag of Ghana wada won ma sepa bon won ma baso esanse wonum susu guso omoye omafam de toto nioma ehwese de be ya enioma boa ehwiri kom no ebetumi enso aba fam wo kyesa ni nyina no eye niema wo gidie se kekase ani abeboa ma Ghana ya sanso aties yendada enso so emu apiem na no nti na woda eya ade hye no mu nyina so ase obi biara wo pepa de ode ne mpai bota kire ene ebi mu kura ya akwankyere omoye matutwa kuro ni ade waso mu nyina woda wonum aseda sombo ene ode asere de ama wonum no asoro bo ade so obi biara wahwere bibi ewo eya anamoto aban tu ye ho no otwedi ampona kasankasa so hye sa onipa kro no so anamo IMF mpanyifo so wada wonum ase ese yenkomre ni nyina yempre ye bepre ni nyina achi enei wonum ate ase osini nyina no eye niema a ogidie se be ya suade de ama o maikoko Ghana banking institutions, and we look to work with the banks to make sure that we get the financial stability that is required. Ultimately, the debt exchange program, combined with our multi-year focus on growth, fiscal sustainability, and debt sustainability, should accelerate our economy renaissance. We're already seeing some relative stability in the currency and in inflation, thanks to the work also by the central bank. Indeed, I think we have to move ahead, and as the good book says, we should forget the former things. We should not dwell on the past and see that new things are being done, and we are ready for that. The government of President Akufo-Addo is acutely aware of the enormous task ahead. Will be inspired by the momentum and propel Ghana to attain the staff-level agreement, financial assurance from our bilateral creditors, and board approval in near record time to implement the 36-month ECF program. Not just aban wa boa no ho pa se de besi bia no se dion se mro se nwunu se do se ye de do se ye nsu ohie se ye nsu nwunu aban no aye na adwen se obekonko den no waboa Ghana yoyo enti ti wei eye osoafo no na hwesika sam to yeso o makonko Ghana mia owura kenofori ata wone eye IMF mpanyufo kitanwudi ekoso ewo Washington no eno eye Ghana IMF News Conference enaja opro sansem we nyina edigu ho ada na wase wasira oh sasika de ya defa enti skana ba ne ho sede enko ano no eni nsem na ada ya akwankyere ni bi oh ubo mpaye ni bi le enye Ghana fo ubo mpaye ni bi mpaye si IMF wenti esu from iska no mantimpo da so mo bo mpaye so enya se wo mo kekan yo wa wo hwe bia Ghana duru da ajen ti wa mo bi ani insurance mi bi nka ho oh sire de me sire na sika eba
enya medu yen so bi bedi kan aso ne de wo soro oh na se de ya se de oye de wapoto ama na afi no se onchiri se odibom e beso apakat no apakat ka enya ehu ne wo mo beti o aha nyambe ye why nyambe hwe ye why mamu nsuru nyam dada na no ni yenam yeti asinko ade ebedidi mesikai ebai apatampe si yetim yeti asinko ade ebedidi ebusia ya toa ensem ne so na sanei ga na ebi mu ye ni age aye bose sika besi aye kokopa ye no aba wo mai mu o ntini ne ye hwe ni mu mpumtwa wodro ye nsa beka no wa mai Ghana Chief Justice Ajaji fo nyina pani Justice Akwesi Anini yebo a wonu so de atodwa a wo chemu saniema bi kwaso wa mai Ghana mu na wotena sia na obu nkwankwan kohwe nechi ehwe bre bi etwemu sane ne Ghana yesi kasam tie na ene yesi kasam sane anwe ne sia wose ya na ya rawiye pa ya rawosem ne nyina ne sa wose bre bi ba ya ukopia mo empeswa ne mpotema wodo a assemblies awamo ho ne nka common fan enya so ya ne ade abrewom sa common fan nutumi kokuro bisuo na ne wam assembly ni mbu mpanifo wamo komo abom na omu di ye mpumtujuma entu be kolore kwan ya ne egusu kota asphalt kama ube kwako bisane so common fan dia ba ya ne ade aye obedu baby so ne yesi school dan yesi wo setie ni abansoro dan tia susu dan tia gam anu so be kwako hwehwem na tose common fan anu bia ne yedi asiyem wase common fan ne yadi ye niema bebre wa mai mu so ne common fan anwen ne se common fan enko biem tu kopie mu ampotem ne mpeso so obekọ no na aban krachi peni obekọ no na tose ma hye bedwani ni mu penifo wobia nwen ne se ubekọ bisom so ade na manwen mu som so common fan enya maye enti wase common fan wo besre penifo se ni manim ya aya wo mo hye na ebra ni bre so no assemblies awodra wo mai mu no obia sentiment kanede na empum tu a wase akoso wo mai mu no anu so antimi enkoso Justice Kwesi Ani yeboa de nsemi nyina tudwa nrada ewo nkran pumpuni mante mabra te se court house dan foforo kra court wa mo pa wotoma anwadi tudwa wo kire mu se akakopie mu abatron peso mpotema wodo a agoso bia timinya court dan wo ho asa court dan no enya aban ana ebesi ama wo mo ana enya mampani su na eba abesi nke wase kro na nkasa etiminya wonu ane ne court dan a assembly ni common fund sika ebe mu no aka wo mu titi teku simpo de to na aka wo mu de asisa dan na boa ama asentre ni so etimi akoso wo eso ne wasisa ne mani nyina etimi nkoso ni nyina ne se common fund ebi mu de ahya wo moto ase na wo moteso enti bra ne so kura se be ya won be sole afri so no na no ayasam etu ni pepe mu apaka wase court dan yetimi sibie baby ajaji fo betna yetimi sibia ni nyina no common fund kro ya na yedi edise adwuma no ase no be ko abato ampeso ani bi wo kra na court eniwa obekwa ko bisom so yensi dan sika yedi besi dan ne ene enya maye etu wase wo srempeni for person ene wano akoya ajaji fo nyina pani na wo pa sentre ne e wo maimuo wo pesa atentre ne sutimi koso no kwaredie ene pepeye na wo biamfa emra ehye ni semunti no wo srapa se bra ne su na komo fa ne ebeba eya penifo enkika wo monwo na sika ne etimi mra no wano so enu kura beboa mama mo ne susu etimi atumpon na enu mu no wadi tudwa wo kire se sabre ya nkran pumpuni mantemu beshi wa mususu enya wo mo court dan no wa besre se empenifo a wodra wo mo beye adwuma wo ho aloyefo ne ajajefo no wo mo ko mumbo mo ehwe se dan wo bebo ho ban culture of maintenance ansu betimi aye adwuma akwaba ne sa wo gidi se empeso a wodra wo ma kanyina no wo besua bibi afrim na boa ama empumtwa wodra ye peso o man ne nsansusu atimi aka afeisu wasanso aditudwa wo kyem se wena wo masi no babo adwuma tempa won kran pumpuni mantema behwe ama adehye a wo mo kran pumpuni mantema wo mo penu kwaredie ni pepeye no wo mani so adiri hu eso atimi abemu. It is our resolve to build a system of justice that assures our litigants and countrymen of efficient, timely and quality justice delivery. The provision of courthouses and accommodation for judges and magistrates
is the responsibility of the MMDAs. The reality, however, is that the MMDAs are financially disabled to do so. Our plea is that within the constraints of the economy, everything should be done to ensure all districts, especially the newly created ones, get their fair share of courthouse infrastructure to guarantee the people's access to courts and justice delivery. The point can hardly be articulated that courthouses are national assets which must be cherished, protected and maintained appropriately for austerity. They mirror the importance a nation attaches to rule of law and good governance. It is for this reason that I urge not only the municipal assembly but also our staff who will be working here to ensure the highest maintenance culture for both the facility and the equipment herein. The radar of the authorities should continually be on these facilities and its operations so that the right thing is done at all times to prevent financial loss to the state. Abusiani ayawo my Ghana judge for nyina penny Chief Justice Akwesi Enini Yeboah na wakasa wie ya na dwumade na se no empenifu ani ntiri ne akuku dama hodro na kokopie mu ase de wo manimonyam akwakotai echire na openi ba kokopie mu ase ye meyo a wankran pumpuni mantemu mantem ni nyina sini stress o maame Elizabeth Saki anu wonu su gina ya wadi tudwa wo kire mu se ekwati dan wo mabɔ ho apre ho afei anabrewa ayi pumasu wo kwan mu awo monsa aka enti sane awo monsa aka wo hyebo aso wonu su na afemu die bia wo betimi aye ahwese ne kwaredie ani atentere ne bekoso wobeye afei woni ni mpanifo won behwe esene enti kura wo mo bo mo modin asi court dan no ne enti a wo mo si court dan na wo kire se wo mo pese ahunidi mapa ekoso ankran pumpuni mantani mu enti wo ahuni ma obesori anopa be wa adwen se wo koye fi ewo monten so wo mu so mu a sa court dan ya do be kwa kwagina mu afei sene nipa bonisam edoso ewo ankran monten so nti aka hu bie wo ye beso mu se wudi nipa bonisam no ne sanso di wakwa akogina wani ebu watan enu ti wasesa niema nyina enkemfo ano wani ni penifo wano ankasa ka wo bie no wo mu bebo mu modin ahwese se ni so ade hunu no ebetimi abam wase akoba ne sa ebebo amahundidi mapa akoso ewo mantem no emu. As we work together to make Accra the model city in Africa, all hands must be on deck to ensure that rights of individuals, most especially the marginalized groups, women and children, are upheld at all times. Let me reiterate that no matter the nature of disputes or disagreements, violence will not and should not be an option in seeking real redress. We must also use the legal and judicial process to address those challenges. I want to assure the Chief Justice and all present here that we will continue to work with key stakeholders to ensure discipline within our metropolis. We are also working with key institutions to establish a sanitation court to enable the assembly speedily prosecute all sanitation-related offenses. Abusianti anono wa mani abre pa sankran de emantem ni muaden ya hunidie ewasetimi eye adwuma ewo hɔ ani aya maame Elizabeth Saki wonu ana ye meyo a woda enkran mantem no ano Ghana adishima mayede kasiabo no eko eye amanyosem ensoso emu na wo eye amanyosem emu ono pempem ne wo ekazadie Woduani echiremu ewo eye asenof abato empesua eswa ewo mfimfiri mantemu a honom ayade se betumi akase omo eni emrahye bedwani na ne nyina ne sa fimpino ene aduono eye abato a ekoso no opanyini a wono ejiremu ewo NDC amanyoko ne dimo pre eye empesua no so mrahye bedwafie akunya no eyo nimonyafo James Jachi Kwesan na opanyini wohye ne nkrata asemu a ana chase eyade sanfomso eba ho eno nam so bi ama eye opanyini bi a ono de wagidie se oman no totoye pepepe yo onimra enti owese mra be ye adwuma tabiri opanyini di ne kopie mu ewo eye asendibia na assembly di mu a kopie mu eye asendibia kubata Supreme Court ene ni nyina ne se owura James Jachi Kwesa na bi mu susu se okuta eye dual citizenship yibi na chase o Ghana ni ene osanso so eye Canada ni enti se ohwehwehwe mu a na Ghana mamla so manwo kwan se so obi free aman mienu eso
anaso bi frigana no se fra amafo froso a amamra ne ma no kwa se yetimi enso e ma ne komla hyebadwafie eno koba ne sa na chese de aso hye de aba pa ananya de keto asem yi ya twe na bo so no okọ na ebu okọ komla hyebadwafie ya se sore ko wo betena ya den wo asem okọ to be de wa ko ehun sem bebre yeso panyini sabi mpreduasa na ninka sanso fu ba bia na ya se ho no ensem bebre na ayade se asem yi ne kwa ne bani nyina no ana eye asedi bia kubata Supreme Court wakotena asem no so na okotena asem no so na watwi mu no ene wodi eno emuaye de ba ya wo kire mu se wo mu hwehwe se de Ghana mamra no se bi atia no na cheso owura James Jachi Kwesan wontimi enya mrahye badwani ema no enye ye no nti abato a afimpino ne aduonu ade hye no mo asen no fa bato mpesua so koto santene koto ye ede ma no se won kodisi o manam mrahye badwafie no ya bossa abato na toagu nti wontimi enya mrahye badwani na chese akofa asam de aba ennenam so abi ama asade akwakoba ni nti ehun behia ese abato commission na se abedwakom ya abato dwumadie eso electoral commission no wanum ehwe ne yede by election bi kwahye so wone yeto abadi yi opanyini foforo na okosi ade hye mo ase no fa bato mpesua so anamu amlahye badwafie eno na MPP amanyoko no ede ababeto dwa ka kire eye NDC amanyoko ni se ebeye pa na beboa wonum soso eso mudi ni pa foforo ede ne beba esanse owura James Jachi Kwesan no se amosa akotabru no aso won samra wanhwa na de beto NDC amanyoko no wonum empe na no na kofo bebre busebuso mo se na adentina papa ekro betimi asa agina biem se adene yese wokuta eye dual citizenship nti wontimi nyina nti adentina NDC for kra sabe ha omota de omna edina ba na wa wutie ma achi dwubadie na no pɛi no emranim ni ba ko ene ne bonkomo edi tudwa kire mu ese owura James Jachi Kwesan osa wa akonya biem se NDC amanyoko sabe ma na gina se ogidi ye pa se sisi ano kura no osesa Canada fo wonom citizenship no mon kra te kura no se oye ofiri wonom no eno kura se yese agya wa kwetwe ho nsensema dia famra kwa so sisi akura ne de ye betima ka se oye Ghana ni koten people ni onfiri Canada biem enti emranim ni ne de tudwa chem se sa na tie de ne chese Jachi Kwesan osa wa konya so wosan so betima agina biem na mom se ne nkra te da so kura no se oye aye Canada ni no eda so kura ne de na chese wontumi se nkura ne de obetumi no owura nso so hwe ne nkata se me chese ya CCC nkura ne biem dia na ne o se ye kwani matene na so NPP amanyoko no de omo se NDC amanyoko no wonom nwene ho ni pre no ne pre nsaso no omo hunu se Jachi Kwesan no omo sa de ne begina e wo by election ni mu a emmoa wonom na sansem wa nyina no omo de soma wonom emla nim ni me kire NPP mla nim ni baako eno eye owura gawe ni mako ono anateso omo tabri nsem anya de yire ne se kone ko jasi pie ni apaso kama Ghana fo nyina nte NDC amanyoko ni mani nyina nte omo panifo nyina nte se Jachi Kwesan ontimi nse nyina biem e wa sendofo omo de ni gina die ni eba mana ye wo mo. Now, once Parliament is informed, the clerk of Parliament, within 7 days, if there's any vacancy, he also inform the Electoral Commission. Then the EC, within 21 days, will have to now deal with by-election. If it's about death, then 60 days, it might be dealt with. So it is proper that Parliament is informed for the decision of the Supreme Court. Yeah. If I were to advise them, I would tell them that it is the end of the road. To put a gentleman up for elections when he has a perjury case and other criminal charges against him, respect of the same matter, for me, is not a good advice. We don't know how the case will go, whether left or right. But for somebody to hang a criminal case around his neck and then you put him up for elections, I will have told them that, look, there are different candidates to put the person up for elections. The gentleman knew all the way in October, September, at the time of filing, that he had not been given certificate of organization. But he went and filled the form, the EC form, and then said that he owes allegiance to no other country other than Ghana. Well, as a matter of fact, he was to hold on to Canadian citizenship. At that time, what does it tell you? Not just opanyina sem na nkasa ne enwe ka na so twe nkasa wose ye de ma no sanse bi mu chemu se ekwan ofa so wa unim se wani no kra ma oman no unim se ade no mra ma ho kwan na agusu na wo ye wo so mra ho adwuma na wo kwa akoye enti na so twe nkasa de nyama ye nti we eye ne fredi kan ene ye tu na firi ade so so otimi enye mra hye bedwani ne fre to so mienu boni a wadi na na se ade a waye no enho asotwe enya maaye tu sa de ko gina
Say adena no ekobase ye twena so ne yeso nkoda afiase ana aye ndai etiwei eye MPP amanyokuo no se de omusimi ensoso ehunu se de ntotoya ne se be eko na eye orura gawi ni mako eye mranim ni mapa ono na otene nka no abusia ya tuaso na yegusu gina amayo ensemuo NDC amayo kwone nkrabata wankran pumpuni mantem twetwe ni pani a wodi animo ayewra Theophilus Tete wadi atudwa wochem se efutuo pan wodi ma NDC amayo kwa wonu ankasa ka wubie na wa kire se nche bia ne wamkwakwato aba primaries yi wamo eyemra shebedwafo esawie ye pani adachi bia wobetu franka ama wamo na wa kire se ohwe wamo wamkwakwato franka na adan no wamo yamiensa na ba kufrimu amombe ye mienu ekoye akansie nti akansie susu de nipa ba kwa ne bedi nkunim sanso na wamo kwagina yeso mpesa wamo ya mrehye bedwafo no wamo so na wamo doso panso ni nyina mu no eye akansie kro na enti adan amantem awodo ni nyina nipa ba ko ane bedi nkunim mako sa na ne wamadi nkunim a eko anu ti wase wasra pass sabre ya wama kwakwato sa ba na wie na wamahu 2024 pani a wokotu franka ama wamo ani mrahye bedwafo wamo kwakwa gina no ebra se wamo nyina ka omu bomu eye baako na wamo apre eye amayokwo ne anisuade hunu no kire se afipinu ni aduonu na wamo sabet na waman Ghana konwapon atoto ni amaye mra bi atwemu bebi a wamde waman ni asiye wo mpumtuo no wama saba betwa so wadre sama waman sikasem asanso agina ne na so biem na wase ansana ni nyina betimi abamu no agisa kroye ane biakoye enso timi ba amayokwo nim empanifo a wodwani ntiri ne akuku da mo nyina ka omu bomu na wamu ya baako na wamu nya nisuade hunu baako se kwan bia so 2024 abatron wamu NDC amayokwo no ana wamu edi nkunim yara Theophilus Tete atwa ne Samson wo kire mu se abatro de se ne enim ne sa pepepe netie adi obi bedi nkunim obi su bedi ncho na akoba ne se obi di ncho na akwa ye bibia wo no na akwa se ne wo di ncho na se na bamu yegu ne wo di ncho na se na reshe mu aya akofom wasisa brewei no enye se wo mutena se emakwan emasa de ne kura betwitwa wo manai mu wo mu di ncho ne kura wo mu ana woso wo mu ko mu bomu na wo mu di nkunim ne yatimi pia mu se ne hwa wo mu di ncho na se wo mu abatron wo mantimi ankwan kan no wo mu kura doso enti sakoba ne se wo mu tena se ayehwe han ade wo mu sa se wo mu demri fam a wose dachi bi no ahwa na akwa ha amayokwo no enti one ne wasira ani se enkabom ene biakoye an wo tu amofo se fiti na ekro wo mu mani nya adwuma ekoba ne sadia na ne 2024 wo mani so ade hu nyina so betimi abem afensu wasanso esrepa esa mrahye bedwafo anan wo mu kwoto aba ayi wo mu no wo mu kwaye sami na mikogina ya ne yatro aba mame ana me na medi nkunim tini amepe na meye wase ekoba ne sa emfa akabom emma wo mu nyina ka omu emmomuo na wo mu nya ba komantem ne aya abatro mpeso awodro ni nyina no wo mu ka omu mmomu enye ba ko na fei no wo mu pre asumdwe wo mu pre wo mu hwese asumdwe no ebeye abatoa ebrenim yato aba ne awie ani mpo ansa ne ebekwa akoto aba no wo mu hwese sa asumdwe ne ebekoso afei so enkabom no sa pepepe sabre wo mu hia enkabom a wo de bekwa akoto aba 2024 wo ma to aba ne kura susu awie no ewose enkabom no timi agina enkabom ne ba wose wo mu wogidie ese kwan bia so no pani ya wo me ayi no ese wo konkotu Franka John Dramani Mahama wo bia beka no obom no aboa na ne campaign wodro wose wo mo ye no enu susu atimi akoso sadia 2024 wo mani so ade hunu enso betimi abem enti wo sapase sabre we no enya afei na wo bi ba betwetwe ne ho esanse wo ani nkunim enya afei na ne wo bi di ne sa be hye ne demri fam esanse wo kokodi enchonti wase akoba ne sania amayokwo no mani so ade hunu no enya de betimi abem sabre su hwe oman mu a wo bi a hwe anim se wo mu NDC amayokwo no beba no wo ma be ye oman ni eye sania be ya Ghana ade hye trimupo ebebe mu ene wo mu akasa amayokwo no mu timupo ne wo mu susu ye pa wo mu oman Ghana ni nyina betimi abem ntino wase wasrese enkabom wo mu maninya amayokwo no fapem. Where we've gotten now is a period for us to come together. And what we need from all of you, especially those who lost
you are the ones we even need more than those that have won. Because if you look at the results, Mr. Chairman, some of the results were very close. And it tells you that amongst the delegates, there is a sharp division. And these are things that in politics, we should not lose sight of. So I'm pleading with all the PCs elect. The elections have not yet been won. It is just the beginning. And we can only win the number of seats, the over 25 seats that we are looking for, if we all unite as a body. His Excellency John Dramani Mahama indicated to all of us that his campaign team has been what? Dissolved on the day he gave his speech. What he tells all of us is that His Excellency John Dramani Mahama is ready to subject himself to the party for the party to take its course. And that is what we expect from all our PCs elect in the region. Abusia ani aye yewia Theophilus tata wanu kopie mu ankran pumpuni manteni mu a NDC amayoko ne nkrabata ewo wanu no da no as regional secretary na wadi nsemi nyina to dwa ewo bra wamu mpenifo a wamu ankran pumpuni mantem no wamutu wamusa efrem rasebedwafo ene yatu abamo wamu nyina yefra wamu kwakwa gina ye wamu mudi nkunim ani wamu awamani nkunim ni nyina constituency executive NDC ekone emma enyina yefra wam ne wamu hwese enkabom ne kroye enso betimi akoso na wo bia fatimu pobi enkohye ni tirim ana opani frusimpie ni apade nsemi atu edwa Ghana arishimama afema yanhwai kwancha de efe yede sika ena eyo anase yede etonu nti Nyankopon eya adom na adomra ede dom ye nea a ede na efe se yeke ye hu abom ne apre ama oman ne mpuntu atimi akoso eno a ene ankrankra bia asede enya aban kote enu nti adehye no mawo eye osonase wonamo ensoso eguso omo etoto omo neoma ehwe ni musi ombehwe no maboa makuna atimi atumpon eno enam so bi ama enei eye osonase man youth for development wonamo ene eye osonase traditional council no wonam akabum no mo kabom no esuoni ense okakire jumadia wonam ede to form wonam no eye jumadia beboa pa wo say homecoming ye ba fie ni aba besiesie fie tuweni se no wonu mama tutu kwan kodidi amano ne ba bibia Ghana ni ntwoni ni ntwa asemu wonu munyina ba bedi ahiemu ewo eye osonase kronum wonum na wonum edi ahiemu sana esuani ense okakere wo mukire se wo mo botae kese bi esuomani so ni nyina ne se wo munyina ba fie no wo mbeka mo abom aboa ahwese wo mbetimi anya ayarsa bia ewo krodum ho na no aboa mapomden so etimi afa ne ntoma pa enso etimi afira enu nti sei no ma ye ntotoye no ene adwumade ne die nya de ketwa wo chem se eda yawada na wombe free adwumade no ase 25th ekopim 28th May 2023 25th to 28th May 2023 nti 25th kopim 28th ena omdi adwumade no ehye so ti sabre ni mu no eda yawada ewo mu no wonum kire se eno a health screening na chese weni say no wonum yidi asiwo na omama de hwomo eye osonase krom wonum ni nyina ababa hwomo mpom be hwomo mpom na emwa yade bia ye obia no ne ahwe ne apia no aduro dia ma kama eno yawada na nopa 25th no yawada na nopa na ye hwehwe mpom awia na nwumere no ya ye candle night and afi eye jam no ye de no so ahyehye so kama enso ede amamo anwumere no ye wia ne fiada eso ye 26 na 26 no ede fiada na anopa ye nyina ye ke enwa bom na ya yapom tene nantie dwumadie eno eye health work etiwei eye unity work nkabom nantie ene ye de be hyehye so na efe pa na ochese osanso aprapra krom kama krom ase kayopo eno eye fiada no pa no 25th no na nwumere fiada na awia we kura de eye 3 anti na wia no fiada na wia no ochese no eye
inter-area games and cooking competition. Na chesa agudie bebre na ebekọ so ye wie san so de enuane no akansie de ahyehyɛ so enti eye agudie anasa akansie dwumadi ahodo na ebekọ so no ball bo betimi abam dame to betimi abam spa to betimi abam esuani ense oka kire ampe ni nyina ka ho ye wie asa no anuane asa ka ho enya de ketwa na oteso wie a afefiada na anwumere 25th no Friday na anwumere eno so ochese no eye Osuna say mix stars and music night. Na chese anyom tofo na ehonam eno no ye ne pa ni gie no hona adwuma ni nyina pompo so ejina ti wujun wudi se oyanyum tuni ma pa wagidin ni ade ade a ye nyina ekobɔ nhyiam saada no ewo Osuna say anwumere 25th no enya de ketwa ye gie ni atetete. Na ochese ne memenda eso eno eye 27th May no oboja tada na afi wonum atimi enso asi nkonya na afi no enkitawudie kama atimi akokɔ okoso na afi ehonum ene yebehwe ne anya ntoboa kakra ne de aye adwumadie na ye pese ye ne no eye health center no yetimi de akwakodin dwumadie atwetwodura ni ntira kukudamfo ene atoto yensade afrɔmo amanyɔfo mpanyufo ahemfo kukudam omdoso mpanyifo mkabi ewom ya tutu yansa afre dodo na tinyakopon ya adoma ye 27th ne dia mpa ye bedwa ye nyina ye behiem ewo ho ne mo na ye 27th krona memeda na no na nwumere ye high life night with live band na chese eno no se no ye nwumtofo no January high life no mo no nwum ne bi ne ho amo bisakeda imu no Ise kwabna cost na se chama kra so tia anambwa high life musician no bisakeda ka ho ana why Stone Boy ka ho ono ya dance on ana ho amo Kofi Kenata mo oh I see omo ne de na ya abrabom no oh I see nti Nyankopon ya adoma hia wonom wo ho enya de ketwa Omba be performe kama na ye wia ne kwasiada eso eno eye 28th May 2023 me pacho ye nyina ya bom ne akọ ye de aseda akọ bo ade se wo hwe ye so na dwumadie de nyina no aba wie ya asomdwe mu ne yekoda obo ade ase anopa no awia kwasiada na anwumere no wo chese eno eye street carnival na chese eno ni se no na ye nyina ne white ne abo ene ebeji empatem baby aboso nti Yakopon ya adoma 25th May kosi 28th May 2023 no achem osonase eho ene ye nyina de ani ekwa kokyire mu me pa cho penkyire mu kasie bi abro dem de ama yiso a ofren kontabudie no enie 0246 69 2825 0246 69 2825 and 0244 kafra 0244 164 186 0244 164 186 Afeya Busiamasha Beauty and Training Center se wa ba be masiesi ho ene ahoafa pese ho ye fa ho betimi ayefe pa won pen so sana pema anyo banjo ani nyina so benya bie enu Timasha Beauty and Training Center sebra na won siesie ho emma wona ho so enyefe na wo siesie ho wi ase osoro abofo na de ne sa account koba ne sa wan south musa wa ho ofe ne edem etibo ana wo bo Commercial Beauty and Training Center makeup sawudo ni nyina wa mu eyebie manicure ni pedicure so wa mu eyebie afa Vivon wodi ye che anase ye pam ahye wunwi na kasa so Commercial Beauty and Training Center ni nyina no wo beye ama wo gele so ye bobi ewo ho afei ye se ne sanu adwuma enwa na ekọ enu Commercial Beauty and Training Center sebra na wonfa wo emfa entity ye mritia webumpe na ne won so wade ho makeup si na wo ye bi manicure ni pedicure na wo ye bi Vivo awudwe wet curls ne ho kro ne bone straight ni nyina na chese wo pambisa wo di bi hye enwi ne so wo di bi so yeche fei gele na wo bobi ni nyina no emritia we mbi penate ya tetew na wo so anya san nyuma nyina ewo won sano obi so wa koboniti ebre ni nyanso ye obetimi ebuki Commercial Beauty and Training Center so ato ebre ne so ya no akwa koboti ayefro na wo beye
engagement birthday party ebe abebi awo no wontimi mai ono wodom modoso panso mu pesa mo ho efa ofre Masha Beauty and Training Center ne Madam Masha wa abotre se wa beba no ba besiesie ho ama ho so ayefe ene ukoya ayefro bridal train wo besiesie mu nyina mo ho ama mo ho so ayefe ye pantu frɛ na wo beba na wa ba be ye nyina kama ede ama wo Masha Beauty and Training Center wa Chimodan Community Nursing School no ekwan ne so wa na wo friend May so 0208 309 0208 309 now the Masha Beauty and Training Center so any kasibum abusuya ye face na fe wadwinkyerɛ mienu miɛnse bi eba ye no yɛmfa eno entwa so anti meme ewo Facebook Azeman the free Azeman Ventures Chronom wasi opposite market na tse woni dwa no ana edi enhwenim na won de wo de radiasio ese IMF sika no ya pren ho afei bana ba beboa ma my Ghana ya mammo netimi etumpon yesikasem asanso agina ne naso biem na mmom no wa de radiasi nyina no na wasanso ebo mpanifo no kokko ese we are going to protect the public perks no wa mo hwe se na ebe adwuma sika na eba no we mo mfa ko ya ne ekoto we asumesi wa mu de bibia wa mo magana fo ye ni ko twa mansen ya ehuni santem ye yemfa ehu bie wa ne so kokobo a wade bo mpanifo no master planner junior Kintampo Kintampo BMW na agenda no sunya agenda ketwa we mu nyina ka no wo tutugu eyima pani abedi ekire ba umi asum no koye tawechi master planner ka ho bie na wano so de aba no wochem se sika na aba ne ba beboa ma my Ghana yesikasem etumpon ba beboa ma mamuo na ejina ne naso biem enti wo bia kana kuma entuniem na mom wano so ka kire won monyamfo atofo sendom kuma no ba no deni ene ne NDC amayoko na wo muka se sika ne emma no wasi sika ne enwa na aba bedu busumi ya mu ana mpenifo aka se bebanti aba na eba so ti obi aka na kuma entu ne yem wafa kwanya iso na wacha lawyer Jerry Ahmed wasi incoming wage agbawe MP wonu so dia wode eba ye no kwesi premier sa wo hwe kase boni life efi University of Education North Campus enyasem kitwa wo mabiem kuwa wo bia so etie ebie fantastic Wilberforce edifree sehwe asare so ana wode aba na ochem sem na penina na adodankwa eka kire Ghana force yanke yakoma entry yeyem evisa IMF de oni bibia tutom na sika ne ba sika nya beka yense wie ya won monyamfo akenofori atane yesu ese wonyi ni dibre free ni nsem no obeje enti woso on de nani age pansan kakra IMF de oni sika ne banti no wo hwe nim se enyim ya mampani wo behwe na bosha wo hwe ye nso wetimi edisu kenofori ata wo beje ni dibre ne free ni nsem ti wono so de awode ba ye eno no wo cha won monyamfo Kofi Bentel afo wo se MP hopeful for session so no so constituency Komensa Plateau so de aba no wechem se kuma wuba election no one dey just say abaton kra wo matue wie ma wacheche ma no na ma na wacheche wa ha na busuanya asem ketua na kuma wuso ukopie mo wo de o enya asem ketua wo mani abrepa wo mo kosi akan no wo nyina kitadin kro kwekudua wamu mienu na ekwa akosi akan na independent candidate mienu na eno de aba na wochire mu se kwan bia so NPP ana ebedi enkunimti wo faso na wachia Dr. Alhaji Mamudu Baumia mampeni abedi echire wo se 2024 wanwa na esa abedi wo man enim esema mampeni na ne wato annyuma pa eso Komensa Plateau dia wono so ede eba ye no ma mefa we entwa eto yebo asam modification wo se kasebo no wo mabie mukuwa wo mutie bie enti wo chia ne mame agata wo kran ne officer wo munyina ewo woda Morning Star atse wo mu ensutie bie wo se kasebo ne emuode ankasa emuodewu wo mutie bie Komensa Plateau magdikan akekan wo de no saso ana master planner junior Kintampo makai wo de no so dada weni abrepa BMW enya asem ki 20 abusia ya de wadwenkyere no esi ha
Ghana de shimama hana brema kwan ama yede awiapem tubra kan kase ebo no mu nkyeremu nyina so ede asie na asida kase enko enfama Kobi K na daroma o ma wo hwe yen ewo abefontentan so Facebook live and afei YouTube live yada na sibebre sanso no wura bilima so adaroma wono so hwe keka no masia ni hwe se wo so awutie kase ebo no wasum ebeya wo de dead said da wo sibi enso enjoy no na che so a technician on duty awiei wakenkan for me adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan mene ahofe achim police mami ekwia janwa kasi abonesi